Bema sabi buru sabi anyado wiase mpanyimfo se kwaso ade edenti na atentaso tunsuo nya na abonkawa abefa enne na mde ye counseling metie nipa bi anum asem ansa na mde wakwaso ne yekasim akoye ho amamre ne amane abefa me de ne hawo kofo bema hu ahofedua kofo ahofe do mini me yere di kan o bridge Ghana me net bridge ya America or New York wo America to ba ye nyina me hu sa America bo ho na nanom ayi bibia kire me but me ka ho asem koso nana pia o ara ho sem adai me yere me hade ma mo Ghana aha baba ya be ma bi agye no oh na woni ni jai ansa na wo ba na dia nyai munyae dabi na bema ne nim so okunu de me de minim o ba na na asem mate wono so ka che be ma ne se okunu okay enti dia na pesa na abosomfo nyema wo de wo mini mitie wo manya me yere ma me yenye o yere ma wo be ma no so no ya no eni jimi me ma bema ne nye jimi me nkono na me nkono ye jimi me nkum nipa you aje me yere me hia me yere wo yere na o hia no mate me ya ma wo we enso me ye use person Pansabla. Some fucking boy. Onya bad, ba on same way. Kambom. Fa bo wasum. Nana, wo ye emi di produan be twa woni so ate. Nana adan. Adi. Me je oyire no. Salabo. Wo je me yere. Me je amaw. Ah, okay. Adi. Na mo bi no atuma sa age biem. Die wom ne se me kɔ honhom e wo se wasɛm no me de kɔma nananom me kɔ me faka menum nsuo okwan anya bia obi bɛsrɛ ma de okwan mu so ma kyɛ na de ɛyɛ honhom asɛm ɛna me ne wo ka ɛkwan so ade ɛyɛ 2000 Ghana cedis me yɛ adwuma ni nyina wi a ɛyɛ 2000 nti job card ɛyɛ 200 Ghana cedis tu be di kan twa job card no ɛno na me de nam so akɔ honhom mu ɛne nananom ɛde wasɛm na akɔ to wo mani waya ahoboa Nana my ahoboa first kan ma me why intentem so Nana o hine ba ma ahonya ha wa ye de mre na ye go slow ha go slow awai kwanum saka go slow na we re no no ja ya cha na oni me nyai yo onu nyae oba Ghana ya oba Ghana ya no bi age no afọ tirimi fabla tentem so why ni nyina me sa ya lewe nyina me sa wo ya lewe nyina sana o hine ba me gi 200 Ghana ade na wo ye nenye 100 ni mate fato kan de aka so rade ayo wo rade wa na nkwasa sama wo die nya sa na abeka 200 Ghana 40 bla why som oh kokodo sisi tuntum na dia akom kra na dia nipa be na e ba akom so yi som na ho nye fe ntia owura wo ya serious som a wo be som asom ma so wa yes kana nya bi heavy ntu be som onya fa wo do ko som eti wo be som na ho so ha o scan na do menko odo ba ni okay wo nza wo meso damna won teme nka ho mani brad ye sene wa wo si wono me ye I read sene wa wo so ba abosom fie me na aden dia kandi mechi nana metio meje meyere kaneden meje meyere sika me dia ma nanen sika da nanen mesaje abosum nkome abro hu nua wo sika ne ho ai enti ayede kana mihes kano mini lolo fe ama de wo nyina ne se wa buru nua sisi a enti no mame nansa na me koye oyere ne ho adwuma wo da ho no no abeba beba opunu why next obi wa chire obetimi asore why menko
Many way we impact. To win Imam. Hey, oh, you are there. I don't know the Somu Brunia. Why? Okay. Next! Then I'm about to have Mo fa nbra why I offer say fa nbra na wo kwa he wo pia ye ba won chance wo tu kwan na wo ya na yale ana wo na afre makomu ana ka ko ron pabo na frifri na se wo mu ade o therefore wa dan fo ne me say fa nbra why fa nbra na we ni kwa no ye fa ni say ayi say bia sa be ka ho ya he ne bia be ka afro no ho na e ho no Sani ma me ka sa munye no munye. Are wo ji won wo wai oba mon fa ne mra wai. Hey. Go for you briefcase. Me gidi sa mo amana duane Oh nana ya mana duane. Ya mana duane ayi banku no mokobi nko na de ma no. Ya mana we. Nana no be what? Nana we. From nko na wayi emergency ni nyina to atete sa. Mo bre. Mo kafra. Bawo. Dia de na ye no. Mo kwa mehwe ni emem. Ehu. Ainti ya de ba ha no. Ehu se wo suman. Krache me wo suman adai. Wo na be chem de menye. Nana se ehu nti ni ye de ba. Any problem but the wo nyina ne se. Me direct madam for confuse yo. Yanko. Manen kanasem. Odefo ada makasa. Me direct madam for confuse yo. Na monfa ne nko. Ne ho adwuma no. Ese take 2 weeks. Me so me wo dwa kese bi bo e wo sahwi. Asa me sha ase a me nwie. Enti monfa ne nko madam fo no ho no. Agrada. Why? Nana agrada fisika bejiska the oye fisika bejiska ga. Why? Odefo ada mo say so am ya to ase. Say kwa onu so bejiska fisika na mai na. Fisika ne kwanti na make sike yenko no. Ko sika 200 series na ba bedi ho. Ema kasa tenten top nkotwa so. Onya guy na. Me guy. Ye na oye Johnson za. Be nya Johnson say onu say ye ko na agrada nya de obemia free ho sa. Tete be ma woni nte. Kuma se ne won. Eye adwuma ne yehye. Enti ne kura. Nya say bia me de adwuma di but anema bi won mo esa wote David esa wote ne ma bia se. Beni say ye ba nyina na make ba. Anema bi won mo a enti na me no papa mu no ma direct o ba bia because se me no ono no ne ho kire no de adwuma bre me. Ana me nso so me ho kire me a me de adwuma bre we no ne ndua no. Mama na che sanka ada na ye bo ne dua na no. Ana mo de ne ba ya anka mtimi da na akasa na da ebo ndua no be na hu se benya no. Ana wo yale ana. Ada ebo ndua wo ye konfo nyeme bi wo ho so hu. We se me hu no me mabɔ ne dua. Ye bi bo obi bo bi dua e chance na. Mabɔ ne dua na. So me ba me ka ga. Wudi kwa se tu hu se wudi. What kind? Nessa sanka utia me na. Uti. Memete. Mante. First can me command. David no de sabio se mo ye me hwie pada go ni so. The pada ne nko ani 200 no. Pada 200. Pada ne bode. Therefore pada no bi anse wa na opre na hwie ye. Na de ntobi se wo sa so bra ha na. Yan kamera sa. Wo ba no me tue pada, man hwie pada. Bibi anka wa na bibi anka. Wa fa ne kwa agrada we. Bibi anka wo se bibi anka. Ye be jan wa na de ne kwa agrada o. Oh. E fa ne say. Sunu mi fa ne kwai. Ha? Oh, etina first can man e fa ne kwai. First ko so na. O hene banti ana mo fa pada ma me. Ha? Mon fa me pada ma wo de mon fa pada ma na me sika ni problem. Me sika nya me problem. Wo de mon fa pada ma me why? Me pesa pada na nso. Ye nya. Wo nya me so me nya. Wo benya. Wo benya. Woni suma me hu woni suma. Mimi ni suma. Me ba mi me hu suma bia wa ha. Wo hu suma wa ha. Ko bofo ho ana. Wode na ba konfo so awie no. Emfa. Aje wo. We nti o si ko fi ne ko ye. Ye ku hu na service no. Na nipa no pro. Emra ne kwa ni mu no. Na body no pro. Sada be ya wo benya nkwa wo be wukura na wo nwum kwase awuo. Sabi wo nwu a ebe ma ne body no mo ntimi nsan hwe. Wo betimi awu ama. Me fan say wo benya face kakra. Na se ni wo ni be hit. Face ankasa wo ni bi. Enti no mo mfa nkwantem sada be ya ne body no wo benya face wo ni wu. Wa ankasa je wo yie. So bi twa no ho sabe bo wa wo. Na so wo kra wo gina odua nya dada. Edua di Sa wo dimi di agba. Ati a wo je no. Sa wo dimi di agba. Na ka me meka.
Wo beka. Wo ye konfo. What Majusika? Wo ye konfo. Okay, Majusika. One never. Me never. Kwa police for no match me. Wo konfo police ni akire da. Anu ntina me se adwuma no adi wa na adi. Mo de ade ne kontan wa anka ade na so. Mo fa ne nkọ. Amacha mu ba bia mo de nipa ne kọ obenya yalesa. Next nkwai. Abi we ne o kan sa de be fro budo amanaba. Salatia ba be ji sika maye. Na who trust squad man. Ana me trust squad man. Who trust squad man. Budo wo bia me fro budo aba. Amanaba be ji sika maye. Abutu o tu kwan kra na o kwa mo na ne a. Be frɛ no. Se me ka se me twa squad man. O se me fro budo mu abrochi amoma ba be che no no. So ohun se wadwane. O fine. Me ni baby o fine. Hey nana, me bo wani bam. Nka se me fro budo. Wo so be fro budo. Me ma wo hu se me. Tumi wura eneme. Ada na mo ba obo sumfia mo no pale sa. Obudo no so ohia konfo. Sabi opanyini ni hwekura no. O wa batwa. Wo panyi wo ye me sa bo biem. Bankasa. Mo ba sumfia na mo no pale. Wo kom da. Woni bosom ho de yan. Adwuma wotimi ye. Akom da ne ho na onim. Akomya be ho na watena. Nim so wotimi yira, me yinne. Anya yira nkwa na me yira onim ne ma metimi ye. Sa ye dai. Me ya ne ma bebre no de amfa no kore. Me nka no kore. Me na me ka sa. Wo se me nka no kore. Ora wo se me nka no kore. Me no timi ntia oda. Wo yira na ti odi ye. Munium. Ani ka kire. Kwa so do mpabu asa tetia ma bosom fie no. Ka kire yemfa ne nkwa na ya ye funa na yenya. Ohene ba. Ya wanim ye. Sade be ya mokọ ba bia enipa no betimi agye mo. Why? Sade waye wanim no nipa ne hu a obehu sa bia enye ye. Why? Momfa. Hey. Ma pa unsumo. Na yira duro no ayi mabi. Konfo ya bi o mu nyina o mabi. Ayira duro. Momfa ne nkọ. Ye ba. Ayi therefore me no de wadwene bi kura na wate wasi ka menyi batakali ni yanko. Ayi ka kire na. Wo fa nsa ka maburu unuama. Wo don nsa ka maburu unuama. Man ka so beti. Momfa ma de nkọ. Aya Kabeneza. Why bio? Wo ya le ana. Adia na ye. Da na me ho. Ha! Pasi wo. Mama ba wa. Na ya tie ne ye be sere kwana na ye da so. Mate na mo nka mo. Yo die nwuno wate. Die nwuno. Kabeneza. Momfa ma de nkọ wa. Nipe mobo. Mon kafra. Yenko. Ayi na me kasa ayira duro no kwa yi ma bi konfo ya bi. Konfo hwan? Nti we nem say ayira duro nkwa na wo ho. Ayira duro nkwa na me so when na odi hunahuna yen ene obede dai. Why some petia prekese? What? Mon koy. Ti na 200 cedis nenka. Owura. Enya dia ni so bia fikyire o. Enya dia ni so bia fikyire ho. Papa no do ho. What?